icha nyame yichire me no mu hwe bobɔ wura di sa wo man a ahokyere betotom enipa bewuwo na beka nkoda 6 years 9 years last week mba nya na meta kan yo wo dia mama me yemfa wonimu ne beto me no mi enu nso yenim ne wo akire na enya ma wo nyame se na die na me nyame me baya me nyinkire me nko adifo no wo dia betana kan papa ye montra yenko wasina fe evle mabo adwaman na Israel ho agufi safoti nti ye kama so ni wia na fi ye na mkwaman ye na muburukuso ye na abosomoso ene ye di kasem na fi ye na brabo giem ene ye di asem e wo manganem nti nukure eni babia enti se nukure ni babia dia onua mia na me bo mo se mo betra asase so na ka mu nyina mo nya baako enti se mo se mo betra so mo tenta mo na mo twetwe nkwahia manso na mo twetwe akwahia brabo mo so mo sanka nukure na mo hu awisia mo hu akurafo mo dia ene me nyame na nkasa me ba wasena waseni ma won san ko onyankopon nche safoti ye kofisam ene maaso semntino maaso twe a menu mienu ya sesa bo ye ho a ya twe obi se menu be twe a matete ye wie ya sakotra so ndem ntino ama ye ntimi nko nyankopon nchen ye bo mpan nyankopon wontie wasena adwaman honhom wo omu safoti ya ma ye ho kwan ena ho bone abetremu entu obia se ho bone betrani mu ho wonua kura ya de kwa na efa kura na abuafu yo wonua kwa so de kwa wachi ya wokura na ubuafu eye wodwi se made square ekunu eye setan ha obi won kan kura bia bible se ofi setan wasena onima urade nti bible se yenya ya start ya twe manso atwe no yenim yesu ma so twinti no o manga ne yenim yesu yenim no entri won so yi na ni ahinta yen ya bra no ya bra wasena Israel hanta bedi on anima dance enti manso na ya start ya twe no kure bi enim gino yenum ne ye seye ne beba ebedi dance sa hwa dana meka papa bi atwe manso na ne dan nyina bubu ne ka ba kope manso twe o wa twe manso ma ne dan nyina bubu na ka ba kope me say obi atwe manso ne yiri kura gya no oba bia kwotwe manso ma no kura won kanti no na dwuma we nyina asenti ni kun gya no manso nti obi atwe manso ma ne ba kwanti ma fa no anko school papa onu se manso twen ya de papa yakopon pe onyankopon pe manso nti wonua obi a wo timenka ane bia ho me de wo ka me mfa nche wo woni mi na wo ya han obi ani mu ya han wama ho bone ya betamu enti obi akasa me bibia ho fi betamu ho na dia wo ye nyane manso twen ani nkontoposam enti anapai wa wo che bibia tie na atwe ho firi manso twen ona abwawo yo wasena Israel hanta bedi on anima dance enti manso twen enti no ebedi adanse onyame onimu yai na Israel efri behinti o mu ayemu afedie manso twen enti no ye behinta wo hia ahokyere yade ne nguasem ha manso twen nyame hu mabo na sofo nya do hwagim asofo nya do hwagim asempaka fo nya do hwagim manso twen ti bedi adanse Judas so ne o mahinta nti yene abosomfo de behinta ya fe ye bekọ abosomfo aba akọje power se betwe manso wose wode o nwan ne o nantwie bekọ akọhwehwe awurade safoti na ori hu no nti ya twe manso ni wia na fe ye koya de ebenyankopọ pe no ne ya fe ye nantwie wo de me de bofo de nti wade hu mo ne fa mbọ ne chame onyame se ye hu no ebi se watwe ne ho afi ho ebi se manso twinti no obi a watwe manso bia watwe ne ho afi yesu ho ha meni abranche safo hu odi fuka sha de me de ba bia me gyen bia me de adwen sakra se mo wu si aso na me de bia odi bia si koto wunim yesu ana wo wu si koto won so na a won kan kwero wo ya mro samba wunim yesu dawo yesu ba no wo ko bro sabjem wu si anfie da bia koto sam wo ko duon so won kan kwero wo ya mro sam wo ya sofo wo ya odifo asempakafo da bia wo kotwe manso ba ansa no betra obekanya mi asema wo ya brasam babu se woni me dia maso betwa so oni abie azaya wan odifo azaya eti baako enyimudu nwotwe be hye donu nsia kama me ye ka odifo azaya ngoma no eti baako enyimudu nwotwe ekosi aduonu nsia no o se sai o se momma yesu so ho
wɔse mmom yɛnwene wei sɛ ho awurade na wɔse nyame na ɛka wo yɛntra se na asɛm anɔpa yi menu mmieni yɛte no yɛntra se ne yɛmpra ne ɛna ɔbaa ne ne ku kɛse kakra bia na ɔde wɔdwo me mɛkɔ mɛsɛ adeɛ wɔyɛ me mɛsi mɛka deɛ de bi gya ato so mɛsi wo mɛmeyɛ hawa na ho akyerɛ me nuanom a modi asɛm momma yesu ate asɛm bi ba no sɛ mobɛdi a ɔho ɛyɛ a mokɔ investigation wɔ baabi a asɛm no asie no monsoma nnipa nkɔnkɔ busabusa mu ansa na mobɛtena ase agyɛgye mo agyɛgye na mo a moyɛ sɛ nyamo akatwa wɔ yesu nkyɛn a wobɔ mo maadaakye mommra nsusu ho ɛ nti momeanwene wei hɔ awurade na wɔse nyame na ɛka o sɛ mobɔne te sɛ yɛbɔ ne mpo te sɛ koogyan a na sɛ yɛfa yesu asɛm na yɛnnua ka ne yɛde kyɛ no a yɛbɔ ne no yɛatade mpo ahoa sɛ koogyan a ho ɛbɛyɛ sɛ nwera ɛbɛyɛ sɛ nwera na ɛbere kɔɔ sɛ mogya a na sɛ abere kɔ mpo sɛ mogya a ɛbɛyɛ fitaa sɛ akaadom ɛbɛyɛ fitaa sɛ sukyerɛma onyame mpɛ nipa bɔne na nea aduro nso deɛ ɛbɛba mu hɔ onua ɔman Ghana ma nso twe nkwa kɔhɛ obi atwe ma nso na ne da akyi nya ɛgɔta wokɔfa mpo ɛda bubu kum onyanya sika no ɔde du court onyanya sika no ɔde du court ɔmo so ɔba so deɛ ɔmo so bɛgye biadi wɔsɛ ya no ɔmo te ho na nneɛma ɔte onua mommyɛ nsakre adwen yɛ nua ka wɔ kristoni bia wɔyɛ kristoni papa bia no ne nua ka no wɔde kyɛ no enti o kristoni bɔne bia deɛ ofiri ma so weso a na okɔ weso ofiri we a na okɔ weso ne nua ka no mfa nkyɛ no me se anɔpa yi yɛsɛm ka ne bɛkɔ wie wo bia wɔ tie mi anɔpa bia no ho twɛ wo firi ma so no bia wɔ twe ma so bia firi Yesu yankɔ wɔsɛ mopɛ na mutie a sɛ ya asɛm a yɛka yi sie yɛbɛyɛ tom na sɛ yɛtie na sɛ akoyɛsom mobɛdi asase so nepa na sɛ yɛnnua ka yɛn na sɛ yɛde kyɛ no a yɛnnua yɛ bɔne ne yɛde firi no a yɛsi anya hwee me ne wo ntwe maa so bi a yɛnom ne yɛbɛdi yie safo ate da bia wonam kɔto ɔwo ntoma ketekete hwɛ ntoma bi yɛfira wo hwɛ anadwi baabi a woda no woatwe maa nso ama wonyɛ sika kɔ nkɔtɔ ma ntoma mfa mfira hwɛ obi atwe maa nso ma so kɛse obi ekwa na agu maa nso nti no so obi e no so na gu mesi obi atwe maa nso atɔ na japadeɛ obi atwe maa nso atɔ ne fie kɛse pa ɛda wo si no wɔtɔn maa nso nti no obi bang no tu aseɛ Bible say sɛ mu nua ka mo na sɛ mu gya mɛka na sɛ mu hum nyame mu fam nyame asɛm de a yɛno mu na mu bɛdi ye bidi asase so ne pa mu bɛdi asase so ne pa na nso yɛn yɛka yɛn fankyɛ no na sɛ mampene na sɛ yɛntie saa asɛm yi na wɔtie atua na sɛ yɛbɛtie atua sɛ yɛn nua kan yɛn ne bɛsie ne yɛn ne bɛtwe ma so ama teta afoɔ bɛsɛe mo mɛma sɛ kan atwitwa mo mede wɔhia ɛbɛsɛe mo mede ɛkɔm ɛbɛsɛe mo mede ahokyerɛ ɛbɛsɛe mo nyame ano na aka nto hwɛ ɔda berɛ hɔ hwɛ wo mpa ɔda so wɔn hwɛ wo mpa ɔda so ɔhu sɛ sonkonso nya ayɛ so ma wɔtwe ma nso a ma bɛde kɛseɛ yɛ aba yi a woda so na famekɔ wonya bi na so nipa gyi me wurɔfo ɛno kristo ne nim sɛ menua ka mene bɛkyɛ no ɛno ɔma Ghana boso ma so twe nkoa enti na wodu kɔɔto a ho da biaa nipa sam kɔɔto yɛnya firi kɔɔto ɔba mesi obi ati koko ampa wansia ni koko sika nyinaa no maso na atwe omaso gufie papa wutiri nya sabia nim maame wutiri nya sabia nim da bia usika maso na atwe ana pe tie nyame nyansam tie nyame nyansa hemaba wa monam koto da bia monimu kun siso a monimu monwiadwe papa mamuku obi kwa ni ku kwa nko biu ba ma ni beden wura mo ya dwuma sam ketekete wose me nware biem ba ma ni kaka wose agyi wakumio no dadu wajo ajapade nyina ni agye fini nsam na papa bi oba menchai woni asam kakra bi aba yo asam kakra bi oba wo so nwa no makotranse moja awade boni bi anim asase koko no odua ni agye bi ama wo se ekwan bia so obafa so agye papa ne de no omodi asem ni ba wajo ɛneɛ papa no wɔsɛ ne ka bɛɛ 20 million yagye yɛno mpo no owie mpo anasɛm ɔnso ha o wɔbaa na saa deɛ adura kɔhyɛ papa no afuom ɛnɛ papa no kɔyɛ abɔdam onipa bɛgye adi ne wawuo
onipa beje di ni aye defe onipa beje di ni wawo onipa beje di ni wawo onipa beje di ni aye defe misamara me huni yancho me hu yancha besinko misamara me huni yancho me hu yancha besin me huni yancha besin me huni yancho besin me hu yancha besinko onia da chwo nipa be yambo se yesu bo menu a wote menka no pai mo me yensakere adwe o na wonipa de wuguo no eno na abetwa ajapadi ajibia ma na fe die nti na wu se kum hukun na to akene emre kwa woni ne wo ba ko na oba no obesa ahwe no kura wu de wode ma wo nyina chi kwa no oba no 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 sa ahwe no die ne wiase enipa ya pere adie nkwa no nipa wogia ye wie wani asakwatra so dem uradi umuna medi miwre nyina sho mama meni memya sidao bebiara oh bebiara bebiara mekro na wo mo be nkwa mo be awujire mo bebia oni pennim nyame ya yesom no na se ke yenim nyame ya yesom no a ke yenua kan ye be cha no ene mani bebire atrase omunu mukunu akasika kebo se maja ware ni yedu modu koto esanse wo mudu koto a aje bema no obehu ani akeke nsem ya toto no so a ade krata na de onipa no ohu nipa no kona ne boafu obi ko enya hu ade de hankopogu no sa pepere ne da koto dem la fo ba ne kojoyi onyame obetue nipa kase mona mo yemfa nyame asam ye wie so a ya fa babulu se nyame nipa ye yam samba Musamba enti musamba no nti no onyame won tonso mayan enti bless wo tonso no obawia saniama bless wo tonso ma obawia so no to ensu saniama bebre onia menum ye no baninti ye nua ka enfa papa yanko o se aden na kuro no kwafo adane adwaman yi safoti aden na kuro kura na ka menyame wo nipa na ka menyame bede ma kuma to no se ka ni nua cha na e ka na wode be cha no na kwa ye de menyame pe no na wadana bosumsum ni wadana masotweni nya kan ankana atemu ayenma na ka kane no na ka ninu akura kanwa wono wada che no tene so atinimu na fedie ewudie nko afedie wudie nko ma so twen kwa o manga na ma so twen kwa o manga na gana kronkron a o man kronkron a na ka dabia na ka nyamasom ayo mumato ene de o manga yetiti o manim yenu kan yenfa nche no afedi adane awidifo na masotwenfo ene bible ne kan wo se odwete adane efi enti bible se baabi enenam kura na ya gichi yenye sika ne yere twema so no bible se sika ni adane sika fi won sapanso odi ensu afrem yen sapanso ni yade papanso no yade niam boni ya yade afrefrem eni edu koto no kure ni ho yakeka no kure mpo ho sajaji no sibabi ni ho ono onum asem no menya akọ ya odifu kwa asha obo masotro o masika so kwa kodi wo meyam na amanfo beso no woni obi so ye konkonse ni amano ya man 200,000 ono so kodi adansi akodi kwasi adansi wi ha ale jaji so no ni mo hwe enti sasa na wo ye dia ene kontra abusumi miensa ono nya boni bia wo na akogina akodi konkonsa dashi wo na dachi no atembo ni beso mene yo yanko wose o man so hwefo wonso aye man so twefo safoti yenya bible se ke yanhwe o man no so tiasa bible ne kan jaje principal sojafo nurse fo doctor fo asofo nom ahemfo nom yanum anyame se ke yan ni yanhwe o man no so MP fo ani yempanifo no yenya ka ministers fo yanhwe o man no so no bible se yan mumu ni yada ne man so twefo eni ewifo nam kwa hinfie ko ha wo hin bia twema so ma ne dan kra stati bubu hinfie kra stati bubu ebi ni asubua ama twema so 20 years ni ya hinfie nyina adwiri hinfie nyina adwiri sika na yesi wo man ye boaboa no ne ye twema ye disi ye ni ya hinfie ye ni kwasubua ko hwe ya twema so 20 years ni asubua hinfie nyina bubu miya na misi America wo so wonti asia fa be wo so na menche wasase edua so aburu wo so wonti asia wo so wako buruku wako beni akodi adua fa meka wodi fu kwasha me na machi nchana fa minu mienu afie mfense ni bosom mo na me ma bosom pe na afie hwade ye hwe beni ni Yesu na afie hwade me so bosom me so konfo biara
me wiase me hie no me ya ka me kopana kane po me ni wiase po me pepe me ni boni me no bi ani asam papa yenko wose o man so hwefo dane asotwefo yen na yen hwe o man no so no yen hwe abusia no so no yen hwe ahemfie ho yen hwe o man no so no yen dane man so twefo ene awifo na afo kronfo akronfo na afo na pa demdie enti ba abusi yen yaje brabo na odi akatuachi ye di akatuachi enti nukure bi ani ho yes ya so na mo se yakwa heaven oh say na asem a abasisi obi a wo temi bia no ene enti hie na mo ma so twe akwan so ne ene ye gege brabo ye wu en kwa heaven dabi ye kwa heaven wose woni mayisia bible say awisia asem ebedu ani mpo na ensan so mo anya sika family enti no ye ni ma awisia ne nkurafo asem so nu na kunafo obi ani kun apati wo ne ira pati wo mpo no ye buogom so pa ya afisika menti ye di asem na de atia no enti asafo awurade Israel tumfo no asemni enti na me na ka yankwa meyi mabufu hyew ma kire mahiahiafo enti meyi mabufu hyew a kire wo man no mu mpanifo na mo hwe wo man no so amode adane ma atwetwenfo no meyi mabufu hyew abamo so na matɔwere matamfo so na matɔwere wo safo no so ha matɔwere e wo safo no so meda me nsa ba mo so enti me wi a me nya me me so a meda me nsa ba mo so na me de jekisi manane wo mu meyi wo mu fi no na me di ajekisi won ebanna no mu no sa wo boni na betretemu a ye di asem a ye ni ensentere ne ani nkontopo ne ma asotwe nkwa no me ye fi mu na mi asem ni na me ye usumpi mafrafra nyina mako ate ade boni bi ewo atiti mi no mienu ye de twe man so a ye mfa nka no kwa no onyame so be ni na akọ wose madam watamfo watemufo no mama wo so kan no safotie enti nyame be yi ni boyefo nyina ye di asema ye nka no kure nya no onyame so be kuye nya na for da chafo fronsa eni wafutufo no enti obeyi nya fro afebu akoda ketekito na fo di asem bisapani ya madwo ba me ntrim na braboje na se ye di asem na se ye mfa nyame ma no emfa tentre ne so epepepe dia onyame so obeyi adeboyefo ye di asem ye di nkontopo azam nyina ne adansekufo nyina ko na fe wo dia ma enipa foforo a se kane no ohun ne ka humobro wo mutrim o mu di asem a nyame pe no wona masafo no ewie wo se eno ansa na obefra wo trene man ye no ansa na masafo sa afi ne mo be ya me ma ma ya me ma na nadia ane de mo nya me ma enti mo fra me mo to me no papa yanko second Korinto fo me to sumienu eti ensia eyimu mi ansa be sinsia na kama me kama me ti me sampa na bowo ye gunya me na se ba so twen kwa adwensi ye twema nso ya ne yesu nyame on ye bronsam gem kwa se yesi so ye nua aka ye mfa ncha no ya efi kwa otim kwa no woni ofo nya aka efi kwa otim no woni ofo nya atwema nso achi wo ya bronsam ati da na pesa kra wadwen na munya mesu amata mu na obo mpa nyakopon tie na wiase no na ko ne dem etwa ko ha bibi bo bibi parodo enia me be sisi ngofo ma so no nyame amem a on onyame bibi no be se wonyi nkire ya nya ke ya kawi ya bebele sisi wa subu na me kan ho ma ade na me ma TV so nkiro me ma wala sisi nkiro no obi anche ni sisi ye nyina sa colonial voice nyini nyanya me yi nya che me life na ni na subu ko transformation kan nyina wansa na e beba ebi na maka chiro no ala mi so no nipa no oja no obobie na obobo country wa ha anya mane be sisi nipa be wu na kan kwada wole bode tito na mo mie nyame pe woni mu ne abato mi no mie nu ye sori a ya dwi nyina ansa kaka koko kakra bi na aba no ne ye twanji koko sikale da kwotwe manso sa enaba oba na ha da chobo obenyi oba hwe won wo twe manso a ma oba na wodi na kofu ma ne bo wura so nyina wu a wanti me amo ne da chi bia fa so baba so ma oba no ha sikana wonu denwe ma moti koko wo bia na de kwotwe manso nyame hu mobo amen ye kanya sasama kyerɛw obi a wotie bibia tie na fa na boawo mena mi begira meto na zam se bi ya bra baji wa wade meleko wadwen bone ukuta dwen bone papa yenko ye kan Korinto fo nguma to so mienu etie yensia nti miensa ko sinsia no o se sai ati fa se o se asomafo no adanse die hu safoti omo sum nyame ya da chom bebu wi ase atan no amba se menu mienu awo enipa yon bone no mo de chawm nanso me no mienu esanse ye emunu nsam menti no ye nua ka ye fa cha no ena asofo mpo na asofo mpo yanka
na nse me nua bi nya asem bi wo na ma ayi na ma na ho me hu ni papa ene ekoi asam na fa mo pa nti me nua sofo me ni nyina ko hia na ma na ho odu o kata na ni kura so one me betwe ma so oh me hwe ndi me so wo nya sofo papa bia na ka wo ye sofo pa na ka wo nua sofo na ka asem kakra pa ba me no mi entam ke ko fie pe ne ko siesie oh o nya me hu ya mo bo ansa sabon sam sofo o nya me hu ya mo bo onyame adwuma ne yin sei onyame adwuma na mo ye ni sei na mo ye ni sei yo na mo ye ni sei onyame adwuma na mo ye ni sei yo da ni nkonkon sei da ni adwama boy onyame adwuma na mo ye ni sei yo da onyame adwuma na mo ye ni sei na mo ye ni sei na mo ye ni sei onyame adwuma na mo ye ni sei yo da ni apo boy da no ma so twin onyame adwuma na mo ye ni sei yo da ye de behavior ko ye de man so behavior ko sam jempo yan fa yan papa yan ko o se na ya to hindi dwemu biara sa foti asomafo no o mo se yan ya bla ye hu Yesu ye fa nyame asem no obi ye boni ye de chenu sa enti yan ya nto sintidua mo bia we nyame suma ye sum ni mu me nya ba on so ati sintidua ma okun hwe ba bia woda hwe ba bia woda okun so da we aware so me aware so me yi bama timi ya ayefro waya ayefro bi asofo ani asofo be hia ebi obi ayefro no wotimi nya asofo mako 10 ana 20 wase kukudampa asofo a omutima bobre kukudampa akuja shakawa no eni na no kofa ba afoforo ni sikenti osofo ntimi nka no osi asori fiori ti kontolo osi ho onyama mabo we ye behavior ko bru sem je poya fa yan ti be sem na bo oh ana ga no obi anka no ukenu kwaye ye be twotwa amene ye be kanu kure no be chi kuai you ye be kanu kure ada sama munje no kure mafa na boy sa papa yanko wasi yanto sintidua biara mu biara wote ye enko enipa ye no musom nyame no ye asomafo no yan siti yanto sintidua mu biara mu bibiara mu na yenunu osomo no ana wosomo no yankofo ade bi ankofo manso twimi antwetwe manso we na mo hiese mo kwaso de na mo ne nipa so ma tia twe manso aso de kwa maja no mo tibi we yanum wantibi yanunu osomo no na so ne me no mi yanu ntino obi kwaso nkoso de bi ha wote mantemo fo nya wo no ma yakasia edo kenkenken o sia so ne mo wo boa sintidua ne atoma nkrofo me no mi yanu nipa bi so mo nkoso mo ja sori papa yanko wose ne mum ade nyina mu no na ade nyina mu no ye ho kire se ye ho efiri bone woni ye de kire se ye nyame ma onyankopon asomfo nyame asomfofo wose topi mu o kristo ni wasade ni o si ye be enipa nyi ho asam nka sa enipa nyi asam nka ha o kristo ni kodu kwoto a wonka ne koda ye de ni ko jahin hwe ni di asam a wonka ne koda eno le mu abosomfo no kwa ka ne kra chen kristofo abosomfo no mpo mo mpe ma so twen se kristofo mimi hu ai abosomfo mo je da ko ja ko to so mo ko twe manso konfo we ni konfo e ko twe manso mi hu bi da asofo ni asofo no mo twe manso jibi kwa ha ya se pe have yakọ ho obi nkan won si odi fu kwa sere me o last bi asofo bi se odi fu kwa sere won ti ma to bible me si bible no tim no bi wache wa na be so mene wonni mu nipa na wo ja ni ma kasa che mimi to bible mu onyam ho mabo na woni nipa onyam ma kasa che no wo woni ya front hu meme no mo ntia hye oni papa ji odi fuko ahye di no na oni pe wu koda bu no sabjem papa yanko wose ade nyina mu no na ade nyina mu no ye ho kire se ye ho a kire kristofo nyina se onyankopon asomfo ye nyankopon asomfofo wose topi mu enti ye wa botre e wade nyina ho enso me ni aba woni abotre me ni aba anta woni abotre kristofo ye ni abotre ana babo ne kan so ate asomfo no ya ade nyina mu no ye ho di se ye nyame ma nti ade boni bia ne ye mfra wonfram na so na he obati he twamota mo kristo ni yesi to ko bi esi mantam ha omo buru nia omo pa moto se aya kristofo ewia se ni yanko ahu hiya mu ahu he o kristo ni hu be hiya ye hu hiya pa ni begu ni ma se pa ye ye nya kire ahu kire mu ye hu ni pa ma ye hu kire ye so ye nya kire ahomtie mu ya nipa ye yadia se ke be free Yesu na so ya so ya mu ya mu ti ani akire ohwie mu omu se da buyan ya nya boni bia o no mu de kwa ba bia ne omo kotwe ma ya so yankasa bia nti obia afiase demu omu ti bi kwa ye kristofo mu di bi gogu afiase omu di bi ye gu afiase a wutimu si ya nya boni bia na so yanka boni bia nti obia
masotwe mu obu hye da de masotwe e ba teta yen ne ka sama kase pa odifu kwa hye woku otwe nipa mene wa yen sei nanso ne nyina mu no ye no obi ankotokwa obrenwuma mu wo bredwuma mu nyina mu no ye tanyame na asentro obi ehu se eye nkofo yi ne ti bebebe ni bobo ye de omu nya to mu da so asu nyame Sadak Mesak Abednego se Yesu mpo no amampo yankoto ho di ni da emso minum ye de yakoto apesire mu kwa emuadadie mu ahometie mu wo ha beto yeso ahometie mu nimdie mu abodwechire mu enso Kristoni enu Kristoni wonyina de no kase mebo cherifu da sisia ni asane ma bebre abufu nti ayemye mu na Kristofo ye yama onyo honkonkron mu odo a nkontompo enimu safotie ene bi wasase we so onipa bedo ni nua pa nkontompo nimu dabi aka no kopone ko yesi asori fio papa for last one be anko emebusam etie do no nan emu do nkro besi do no na asam kan ko biye kama me 24 19 to 24 kama me wona me fanya mi asam na da bia mu na mu mi asori a Christopher ho yensie ntoma wo asemdi yen kwa onyame wo nimu yai da bia ne ko da bia ne kaka asam da bia kaka asam ai onyame adwa na ye da na masotwe ti ye mesam na bo papa yanko ye ka mebusam ngoma no etie ye duonu nan chemu donkro gosi duonu nan no o se sai o se ema obo hawo oni boyefo ho safotie minua ba o Kristo ni papa bia ho ni nua ye na de a ho onya botre ho wote asem bia ye bufo kura wode sedie age asem no ema obo hawo enipa wo so wonu wodi besie ni ho o Kristo ni wutie minua wo pe ha via kwode a wunua ye wade afacha ne wate obi ni maame ma ono mu ni maame manya ono mu nya yaka obi kwa ne maame twe maaso obi ne maame twe maaso obi ne papa twe maaso owi a ne wafa bible no kwatra so fie ohu osofo kronkron mewrade praise the Lord hallelujah wuni mu nyame a wosom no ko fie ko twa mo tabon oni fie fo nya yaka yanko o se ma obo hawo oni boyefo ho ma obo hawo obi a oso woni de wonsum nyame a woni obedi bone ho na mo ni mre obonefo obi a wonam bone kwa so no emo ni mre wate minia ba obi nya nsua no o se na chire ini ho ma obonefo safoti minia ba nte oti bible say ade papa bia asumdue eni ho mu obi a won panyame asem obonefo kan ya bidum na obonefo ma so twini wo kanea obi opa ma so twen wo kanea no ebetum ebise sika na nyame dia ma se fa hwa oma no ana ade twe ma so no etu bada papa da mu sa ade se wuja ma so twen sa wo se be suru awurade ne ohene mebe wache ene nipa nsuro nyame ana wo he ye kromu himpo yampanasem ye kromu himpo yampanasem meba mu nsuro nyakopon ane wo he nanso na enipa bebre ni kromu hin no omuno esanse wo hin no wona ka mu no enipa mu no na wo hin woda ka mu wo yesikaniyo wonyesikaniyo wo yo wono no nyame de so hin no eso bu no nanso na he o ba kompani ne wo hin hwe ma aso o ba kwani ne wo hin ne hwe ma aso mi be suro awurade ne suro ne suro hin na mfa ho mfra mansotwe mu na mfa ho mfra mansotwe mu empefuru mu no se ne beba meba o Kristoni meba Kristoni e ani wo hin kwatwe manso wache mfa ho mfra manso no mo de atare wo hin no wote woda ani woda ma hin kwatwe manso na me chopa papa wo ye kolete dodo da wo hin ba be sha wo no na ne buade na nyame hya wate nyame nto kwanam wonu abusha pani ni mo mpani fo nyina wo Yesu dim ka amen ya mo ye mu he ye ukuro mu he no ya mo ya jeje no so ye buna osofo enipa he no hwe mo so kakere osofo enipa he no hwe mo so na so na kwe nyina wono hwe mo nyina so wo ka babo na ho wo se daachi ahemfo no omudu mo nu nyamba beta heavy ho omudu nyam aba beta heavy ho yemu yekromu pani yemu no o mangana MP yemu no yema pani podi wo sancha no ayiram na gufaro wo sancha no ayiram wo se be suro hin na suro awurade me be suro wo hin ne suro wo be ba suro wo hin ne suro awurade ne suro wo hin wate
suro awurade ne suro hen na emfa won ko fra manso twen mo na se enipa bi so mo ne wo hen ne betwe manso a me ba wo ye Kristo ne yi emfa won ko fram na enso na manso twen beto himfi a asofo ni asofo na mo sasase asofo no omo ne nana ne twe manso onyame adwuma ne yeni sei mini abrantie safo wati mini me no ma hwea me no ba obi atwe manso a na ne nanti nya papai me say obi atwe manso a papa bi atwe manso a ma ne yiri wo fufu esi ho a ne na mo fie bi afo so le agozu me no muzo foko no ha o manso twinji wati ha sikana nka me beto wo shala ira mo awi na wo da twe manso a yedi nadi ontuma fiate ontuma fia ma wo manu me ho ma wo manu ho obi atwe manso ma proto woni ne yeto waton akwa obi fi to se mpofrum na no se beba enti babu se mo mfra manso twe mu na mpofremu wo hia yare enunguase ani ahokire ebeba no se wombanu abu a obebu won Bible say mose mu batwe manso mu mienu a mo twe manso no de won ka no kwere no anya me bejaje no ha ne behu se nipa so basu nya me betwe na so o se yin me anyansafo dia na sensem ya yaduru sunsun ye omo mu nimu nyansa no omo so de nie na atemu mu animhwe nye safo tie mu amudi asem ahimfie jaje koto ba bia mudi asem bia no mo mu hwe nipa nim na so na ye hwe nipa nim atemu mu animhwe anye uni sika ye wasam ye be bogo so ahimfie ye be bogo so ye wi ya sergeant adwom o kwa no o ti konton ha ye de ho frefra masotwen mu o se ni o se bonefo se wotene no Bible say obi ya de nya ene Ghana obi a wo ya de nya no woni e bola baso enkofo bedome no enti onipa obi ya de nya ye beka se wo tene no enipa bedome ho ebe dume o se na manso be huru na o amano so no ebube dan ebufu sa amano so be buru nia o mano obi eni bisa so be sije ukuje dan sha mano body o twa o si wantwa ha ko to posam safati ya samani ewu anopa asema nya me de ma me no mienu ne nie ye di si a aya na esi ye bie lalatum chewadwen ye ukura ya o don so da ya oyere wa mo hwa ma wuku di sikani na ahwe manso ha ma wo manyina gufi asai we ankofo ma atwure akọ apabia kokotoko no obi ko nya sika anko amane banko tworo adentia wodi nya ahwe manso ana pese utenya wo ya so pete nya me asem nya me won sha wate onyame won mo wate wo me wadwe ni wante ase e ma abufu ne di so Bible se ma mo mfa mo enfra ma so twen mu na mbofre mu no wo hia eka enwiase wo beton wo dan wo beton proto wo beton wo japade bank no asebetu na mu de fa ho fere Yesu na wadi nya me ajoba no kokodi bianka amen papa yenko biela tu na fi yenko da etio elatum falantum na fienko oncha madwen eti osu betimi so aborremu senia aya yeta eye no odifo kasa ewia onsu ya ma akwa ma onsu uborremu okay anope odisi yemo achi o Geja openi na pom dizai adumo na onsu radio domi huyo anope odifo kwasha wakasa yo lady kan bebo odifo kwasha baso papa pawo sama odi ame anope na me pese bi bisa se manson no wa obi ji wa de na wo ka ho asem na pe manson ana sa de wo je no ye wo je no the original metime baby yes me pe manso metime baby ngo kan obi abehwe no obi di ade na be kan me niti ami bisa sa no me wo prot bi wa sene DAC asori dan nim asori no prot na me kan ho asem me abusia no na me prot na ebe dia e na asori na be tobi esi asori dan wo so e na mo se high tension wo ho ntie de o ma to high tension na chi
yɛsi pillar de ama wɔm a sɔɔdan ne si so pillar sisi ho prɔto ɛda sɔɔdan n'anim no ɛnam sɛ da sɔɔdan n'anim nti ɔmo sɛ wɔn nyinaa yɛ ɔmo deɛ ɛhɔ nso yɛantɔ ama wɔm makɔyɛ so adwuma mmienu ne nyinaa ɔmo akyɛ me ato kantabat yɛkɔ mu nso a ɔmo bɛkɔ akɔhwɛ mu na deɛ ne nyɛ ɔmo deɛ ɔmo de saa pran bɛba no na ɔmo prɔto no so no saa pran baako pɛ na ɛwɔ so prɔto baako pɛ na ɛwɔ so ɛso prɔto ɔmo pɛ sɛ ɔmo gyi kan ho ne nyɛ ɔmo deɛ na no me na metwi man so ana sɔre no na etwi man so asani siesi asɛm na meka yi o ɔn sɛ ne ade sitie me na metwi man so ana so ɔmo na etwi man so wo a wabɛtɔ adeɛ wɔ me hɔ na ya kyerɛ wo sɛ o prɔto na wo tɔ no pilani wasi wa so dan wɔ so na sadeɛ ne da w'anim na wo pa nkanya asase wura na wo ne bɛka sɛ deɛ da m'anim na ma sɔre dan ne nti fama me na bibi ne matumi ayɛ wɔ so so ahu teze asɛm no masama wɔ na na gya ase hɔ wɔ afɛne ahemfie ɔma ama me yɛ ani mabɔ ho katu 2.5 sisi a mekɔ prɔto no so nso a ɔmo de mowa ɛɛdɔ prɔto no so enti ɛno no me na mepɛ manso anaasɛ ɔmo na ɔmpɛ manso anya adaakye bi wobɛhwɛ ne tu ato wɔ so yɛsɛ yɛyi kristoni kwame ahyia wɔakum nnipa nanso deɛ ɔmo yɛ no ɔmo sɛ na ɛde nsitiɛ no asɔrefoɔ kristofoɔ mbɔ tɔns ɛyɛ asɛ ne siesi asɛm na mekɛn fɛne meda wase nyame nhyira wo nhyira so enti odifoɔ kwahyia asɛm no sɛne wɔntwa na bible no ka no meyɛmfrɛ wo mfra ma so sɛ mu mesɛ odifoɔ kwahyia mehyiwa yi baabi a ɛnyɛ media no nyame na yɛsom no no na wokyɛ asɛm a korintofoɔ nwoma no di kakae wɔsɛ yɛn ɔsom no yɛn nonom biaa mɛserɛ ɔsɛ ɔbɔdua ma me nkɔ ɛpakyɛw mɛmoakye o agya ɛpakyɛw wodi ne baabi akasa firi pakyɛ yɛpɛ ma ɔbɛn mete bɛkasa takye ma wɔkɔ bɛn anɔpɛ ma ne nkɔma yɛn ɛda ɔdifo kɔ ahyɛ ase nyame nhyɛ no adwuma paa wɔyɛ amen na ma nso sɛm wɔ kɛnyɛ mekɔ sɔre bi na mekɔ mpaabɔ wɔ Gazamani Power Heritage or Abuabo. Or that I saw them say my compabo hunty or so for me, I know my chiman swam. I saw him for some interest or my family for some say, we I can't be in conversation. Say my compabo baby. Emma and one of my chiman in 2018 up to date. And they make us say, yes, sir. Or who make us at one and then I saw money now, what catches will be an man. If you are not going to say someone to walk on me, and I make you manso, and I saw the phone and make money. So we are okay, dear. Send a babu, may and fair and fra, manso, same was it a smartphone, was it a numerous mono, yan 2 years in Tidia, and the yan yes, Sunyame. Na ye besa atwa ho na yen akasa kristofo ya sa akodia ene bible yen fanto titia ya obakofa manso ndia beka wa befu se papa ya sema okai wose ho ne ye ne dia o ton no anta amamu nye se nyamesumti no na ye forso ani age afirim ese mpanifo o mu twa asase ne ma o mu no o mu timi bam no mbehwe hye no na ye de eto ye sanete je nyame na ye so no won kase yen kotwe manso se na asema ba ye nya ye tie nti ya twema so a wɔsi mpofom yɛ sɛ bɛba ɛmfa wɔn betimi no obi atwema so wo so no na tintintina mu wu rɔfrɔf afɛ mo ntia se ma so mo twe na ma basa nti o kristo ni de ni kwase yɛ twema so edasi 0201944485 0554820910 anɔpɛ odifo kwasha wakasa odifo ɔde hyɛ me patro mo achi o Pacho, would you never go to free? Your family dies, but I did a family, Jaco. Okay. And they say, different question, what can you make 7 Anka Sanka Sanka? Ubianka would see you the idea when we say yes, a cast match low. Sana Babu in a coupon Sienka. Then Fincham, don't say yes, who knows is you know, who couldn't. Missy Madame from the coast code and mammy. I'm going to school across the baby, a friend police of war. My man per month, one and my 2 months, 1 or 2 fees a police of a border.
yɛbɛtwɛn court na yɛdi no asoma ma no maame no wu na ba no wu yɛsɛ fi waka ne papa yɛ nan pɛ ma so nti nnɛ ma nso asɛ papa sɛ wowɔ hɔ na woti yɛ adwuma sɛ wodidi wo hweme kɔ toilet bi a fa woti to fam na adwene sɛ na mewiyei na ɛyɛ akɔwom meyɛ akɔnsɛm ba wɔnsɛm ma so nyankopɔn ne wo nante na memfɛ nsia amen amen onsu betimi so abɔdorɛ mu ɔde hyɛ mepatwɛ bɛbɔ makye yɛgye agya mepatwɛ ɛmfa no akasa firi o ɛfrɛ nkɔfi nyankopɔn mekasa fra no maase anɔpɛ yi ma ne nkɔma yɛn ɔde fukɔ sɛ nyame nhyira paa ɛsɛ metumi sɛ saa asɔre a mɔkɔn sɛ obiara te no asɔre mu sɛ motumi pirikyiaa meɛka akoma na menhyira ne onyame sɛ manso deɛ obiara twe manso ma ne mpaboa ɛhyɛ no kora hi sɛ ɔde sɛ bi kora de ma manso ma ɛsie nso bɔ bi sɔre a da bie onya sika ɔbɛhwɛ ne ba no na ɔgyina kɔɔto ɔmfa nkɔkɔtɔ na ɔde wokɔ ahemfie odiifo nyame nhyira na biribia bɛɛnya yie amen manso nti 0201944485 0554820910 osu betimi so abɔdorɛ mu na osu wabɛka yɛn ho eti odifo agya wo bibi kakra no waka agya afrɛfo no ba nso so a yɛbɛtumi afɔma fam yo odiɛ ye waka ne sɛ asɛm no yɛnyinaa na bama yɛnyinaa yɛmfa sɛ de onyame aka no ɔsɛ yɛsɛ yɛde ho fɛfrɛ ma so sɛ mu deɛ a mpofrɛ mu no ɔha babɛto yɛn nti wɔha bi tumi ba nipa so yɛa na yɛde kɔhyɛ efie bronsam so na yɛn ankasa yɛne yɛ nti yɛnyinaa yɛmfa na mmoa yɛn mefa sɛ kwan wɔ so kyia dava aki mekyia wo paapa ana asubu ahe na nanim da kwa nso unuya mekyia wo papa na ma nso misansa wodifoɔ kyia wo papaapa mekyia wo pa na asubu akonti na konti wodifoɔ mekyia wo pa ana wɔdan ma he